anytime will be 7 in the morning. Charles Kojo Fosu. What a way to start the morning. And then midday. I was here. And then midday. Daisun. Daisun. Yamitiasi. Kofi Hassan, good morning to you and thanks for this one. Fifi. Young for the bunker town and apostle and 12 so. Tenesumami Dura Plus, where Dura Plus goes water flows. Rata Motors for the best car batteries and oil. Buy speed made batteries and oil from Rata Motors. Latex from your partner for life. Vodafone, the future is exciting. Ready? Agbeve Herbal Center, wire research fee, the Credaruma. Nedin Apostle Eddie Brewo. And I get on Poma Betnasi. Mammy be so, Bay ye ho. Bay ye ho. Ufiasan, Bay ye ho. Menti, you be bet me a sham come, and I will be bet me a catcher. Will say, Woman, me a bay for. Woman, me a bay for. I don't know why you. My favorite woman, I mean, one dream, one year show trim. Say, I say, we've been in the Mamen Casa. Anugusu make us say, yea. We've been in the Mamen Casa. I think in fear me, or being fear numuni, one in the Mamen Casa. Adanya, di phobia shanum come, sonny mammy na yano. Ni mammy na yano. It one in a mammy casa. Now I rouse some way see. The resemble Kafaba. I Ben Salaga, a Tifidu Mountain. 90-year-old woman. 90-year-old. Say, a friend said, priestess, so say, why be I catch the man say, mammy not by 4. Enti petem ni padom wanim wama si mami aboa bro no mama me no ahwere ne nkwa enemre mu enemre ya ni bia bai wama bu mama no 90-year-old woman wama bu naku no masem bi se etoso mienu adenti na mankoa na so wo munyini duru mpampanso bia ye ba omu bayi Emma nkwa Emma when you do baby I so wadani before wa we abusua no mu nipa e wo mu no wa hwe wo mu nam wa sai wo mu adwuma sai wo mu awade adenti na nya mmema na da bia kwaye ma adenti na ya wo which camps na ye ni wizard camps adenti na ya wo which camps na ye ni wizard camps Mama Equia Dente. I'm in foul crans ye. I'm in foul crans ye. I was somewhere see a Tifido Mantema, Manugusua. Maybe one money. Maybe 10 am shime. Ba mamene salami aqua mami akua dente wahwere ne nkwa nipa bonfo nsanu ne babema abeka mensa ewo ahoma no so ma yantu yebo asena mene no entwetwe enkomo salami uteminka hello salami hello Salami uteminka. Okay, you better friend me. E kwa jump ma tena se. E kwa kwaba. Sije mejoso. Awode wo ho. Adom nyame hu ye mobo. Nipa kwa opam watade no ne nsa no bo. Thank you. Also the NS. What? Ne nsa no bo. Also the NS. Eye ofe awana fe Kofi Hassan ne fe eje ayo awo 5 before mame nkwa homa no so bio na yenkotwetwe nkomo salami uteminka mete wonka pa ati san eye o
ne di kan nyina yen hye ye ho den ami uma me ne ma no mo yesen Salami ye 7 na bako afrumu ache ba se aka 6 ente esisi ama kan mo yensia ye nsia member menu mba 9 as at the time asem no esi ye no na anuanom no hwan na no ma me wo ho ye sister ba ko pe no wo ho na anka no de o mu ware obi a wo no kunu fie ba we de ono na ma me no eti ho na o se aba ne sen Salami on Monday no ahomachi adebechin Tuesday no me wo salaga ha no wa frɛ me ti salaga na wa frɛ me a kyerɛ me say brother nkonfo bia ko abebo ru me mami dam wo da ho omo so obeyi na me mami so woni beyi na wa a kyerɛ so won sɔre ntena na wa sɔre atena na omo di book bi o video no ma obe so mami ne kita book bi yes ne book na odi hwe o mami apampam no na ne no book na odi pa mami apampam no book no na odi ato me mami so amfa no na odi ato so amfa no because yentie say yesi say wo bi na odi book no to so a abefa book ben ya Salami ba me wo saraga minimu book bi eye okay ebinim say e Qur'ani ebinim say e Bible ebinim say e book kan wakta mitimi hu particular book eye because mani ankasa hu book no na wadi ato me mame so ankyere no wadi ato me mame so ankyere no na o so won soro ngina na wa so agya no wa ma ne mattress so asechi ne dan mu nyina ntema agu a ntema dada wa papa ne nyina agu wa hu no hwe na mo furu koye. Hello, what mean ka? Meet you Salami. No wa furu koye. Enti a o ma chi na me sister ne frɛ me. Ana me free Salaga to Kapaba 22 miles. Timi di mi moto. Me be duru ha be 9 o'clock. Me ko tu old lady no ɔte hɔ. Na me bisa old lady na odi bibia kyerɛ me. Na me say okay. Die be yi die me kwa mi brother bi hɔ because me stepmother akwala bi hɔ me ko hunu ni ma ti die hɔ. Ye fɛ catechist ni pastor na me ko no so o said the omati no na me say ndie ye be kokko hu no ohene no ati de awom ansa na ma be fia be report police station nti me ko ye na ohene ni say o ono wonni na asem but youth no na akofa say omo apata bi ye say omo ye MPP fu apata na omo team omo di irom na kata so no bia be hyi sa apata no nti omo pe de o achi sa apata no na omo kofa woman no but wo mbe yi de obehyi apata no na bisita na apata so abasa omko oledi so omuda ho ko hwe so omu obeyi enti yesre omu so omu ko fa sa woman ba so na do so oyi beyi a won ye nonto abonten se obi a abro bi a obeyi ra na do no ntwi sa beyfo no bra sa duru no ho andi obi a ni problem but omu ro omu ho omu demu anajo nyani omu no anu law kura nkyerɛ obi dani dan mu kura we run without notice until ye pa omu cho until omu njai na ohina asho me say o omu be jai sade no na ma sa be fie until ade chi ye pe na omu sa ko woman no so youth na sa ko woman no say won fa an be yembra na o se mi ni bi ndo mo ba ha ebi na one of the sub chiefs actually me say wo ye kwa o mami ho o ma anya hwe nti ye se o mami de woni beyi nti then ka okuma tum na me say o ye old ladies no mo doso nti mo sha abotare mo nsa ma o mo ko youth no won kira youth no o mo nsa nko ambelwa no so na me sa ba fie Salaga adichi ye no mo sa koye akɔkye nso won fa ne beyi bla wo say ando mo ba ha me simi ni bi ndo mo ba ha me simi ni bi. What is the problem? Na me sister ni sa frɛ me na me say okay won sha abotare sese me be paja me ma me ba Salaga won be ka say obeyi nti na me di no ma be fa na adwone nti won omo sha abotare adi say adi ni choma ebi amo aba Wednesday yi omo nsamba biem e choma me be fa me ma me aba Salaga na obetina me ho ofa adi echi Thursday anapa masa ko fa na afiri ni fie akọ bebia aduro wura no wo no muja kwa muso won fa ne beyi mbra oso woni bi
mo start bono wo so oni bi gisa mo bebu makum mo bono sa ma woman we aye unconscious ama two why unconscious no mo adwane na two Samaritans bi di na abafie enti ofa anka mami wo be ya buru amaburi maburu mami we wo si minibi na mugusu buru ni anka mami wo be ya wonka na ohome wonka me ameti wo ya me wa hondi almost 58 years. Yeah, we may not 62 or we may not 62, 58 years. Me ametoy. No nana no year 21. 4 of the nana no year graduates. Okay. Salami, mama wa twaso mama. But chief for joining me on Facebook, Adom 106.3 FM on Facebook and YouTube. Sisia. Na share video no. Me ni Facebook na ade. Salami enyawa metie phone na me no omokasa. Okay. Metie phone na me no omokasa. Na number se bisa say. Maame no a wode sobo obo maame se wo ye beifo no. We provide evidence. Ni gina so pa ne sen. E den na so maame de aya no ntia wo bo ne bayi. Salami. Madam for me timi hu. Because me step mother bi ho ana pants na oba me mame ho. Wo so oba okoye no asechi. Bi okoye no committee me step mother and baby we teacher ni wa Accra. Oba COVID-19 nti school circulated no oba so obehwe ne mame. Oba e obedu pay wo say woman bi we won ware. Na sister ni chese me ware me ba no me flaka na e ba no. Me behwe me mame. Salami me ba ose why na enware o ka kire wo sister no da be nya me sister no me step mother ne baby okay also mo ya na mami sa but on the o man bo no to say dem abo me mami we ti and that when gina bibia so ya ti you funi say omo da omo nya omo ye nti be mburu omo wo kapaba ni nyina ye mbefo nti omo be buro ayi mbefo ni nyina oso mu nya ni jaso bia se emrewa e wakafa ba ho nyina omo so omo ya beifo ento omo be bo ma ku mu nyina how good morning you when you prove bia say me mami we beifo but Salami wona wo maame a aye bia wada suban bia di waye bribi betimi ama watimi aka se me mami waye bribi pan enti so am so ye baifo a bia na betimi aye no kure Salami na the wanye bibia because bi nyam mfa to since when me say na ye tikandai during the 1992 war no na di ye be kapaba no na nukunu no mu na ye omu nyina betin do bi nyawu oma na oma aka say mami we wu ni wakunu o mami we wu ni waye ni say there's so the open we say investigation beside the whole kapa obi a watna kapaba ni sarga woni mi mami there's no day yenye to say about 28 years no ye free pandai ba salga that yenye ti sada Salami video no wahwe bi o ma hwe bi pa me hwe bi okay nti nipa e wo video no mu no bi wo hono wa betimi identify wo mo wonim bi me identify mu nyina woman no kwa na minim woman na okta book abo ni timu no so ono no mo yakofo no ono na aba but nkaya mo wo video no mu nyina minimum mo said Rora no ono share pink no ase white bi wo mo okura wo share pink wo bo ni di ku ya fita no ono ye Rora no ono no ye Rora no ono ofri he yesi wo fri eji na ni okuta ba no so ana ono so ehwe wo maame no ono wo fri kapaba kroma oya hwan ba no so mateke bi na ya fe ni bumoye asantimu yesi omo na aka na adenti na saa asem no ekoso na onua ba wo ho na wantimi an stop san krofo yi wan uko a ombebo because I hate to say anaka pabo omo nyina so e ofukura mitimi hu wan obi a obekọ omo bu mame bi na ba afuri omo bu na ba no kura ka ho wan eto oba so osuro wantimi ko ombebo no wan o mame na otimi nante wonanti pa wonanti
Yes, what me nanti fine. Nanti nipa bebrebe gu ho nyina wo bia ntimi ama meso mhwe nipa dom egu ho yi. Santi na ma kire o say obeka say o ma so ofu bi no. Obia nti abiwa bia o mo bu no obia nko. Obia man. Because almost almost do omunya omuye jambari wan na ma omunya omundo omu ya de I don't know. Na em mama kakra say emrewa emanko na ebo mu beyi mo honom no emema so ebo mu beyi sa me ma hu bemba o mo abo ni beyi emanko a mbruwa nko a Juma fan well to be say abusuafo machia ade ben na mafa so far okay and then say bibia wo police nsamu enti ye de ni bibia e beka bibia wo police nsamu ndra ananu ne akoyi ne yakofa ne tamale abesi Saturday no enti then ndra ya tena and then ye be 3 days enti na ye ni 3 days ado a 3 days mo ne ye wo no na abusuafo de e de ni de beka bia because bibia wo aban nsam na de aban beka bia no ono ne ye se ye di ekire law beka no ono ne ye be di ekire because video no show clear everybody we are aware involved video no show asem na reho salami me mama pa 90 years with 21 grandchildren bako yen say anka ne grandchildren we anka onipa o befu a ne grandchildren 21 ba ko kra anwu omo awo mo ye nkwala ba ko kra anwu ninya omo nyina wo nti bibia ya bota nyame obia ye kramofo na aka say de onkra de adi ubeba no saa na edi wakọ bedi ubekọ nti nyame fa ne kranse yi nyame ma ne dabre pa because ministry de Mecca salami mama nda wase ne fancy ya yo thank you very much salami akwa ye mama akua dente wa hwere no nkwa kafaba na ko Facebook na ko hwe video no o hwe senia buma ye o sa hwanwan oyoba o na wanwan se fan belt yo se so ye den yo wanwan no hwim no de abia mame abrewai ko hwe Facebook na ni page na ho na priestess o se eduro wura yi wono so se ade den ne kura no wo de pa mame apampam o so ka tse trase trafom na mami nso abrewaja ne mobro mami pani ani tri hu nyina fitaa o mami nso ngoma hwehwe ne so na me ne ura out of awuku bequeen or gender advocate or sanso a lecturer Methodist University otin ngoma hwehwe ura bequeen otemenka as me tonka mache mejo so enemrim sa atete kwa asemi eda koso kire madwen kakra ora bekwen se obi ye baifo enti akoto ahye no so abro no akunu yes erekoso na nyane nyina na ebeda di mayehu ana ewie mpempeso a wotimi ekumobi but eya adia ekoso esane GDB a yewo abeyesem ene sunsun mu niema ho nsem nti eyidi adutwam ne mpempenso pa na yedui no na wo hwe adifu ahoro wo manima one stock in trade near say wo bonipa bayi etu hunhun fini ade ne kode a ne sa suban no eche say wo de atwa yemfunuma ne yetio manyimu adeba kwa kire madwen eni se debia bayi ebo bayi a ema ne ebo on bayi enkankan ne ma wo mfie kwa ni mu mre wafo no yebo om bayi aya mentante wizard camp enso debia yete witch camp where be queen eba ne sen nonti na ema yehu se violence against women no gender based violence do na tia emia if you say we emia if you say in terms of their position no wo form senior o man ni wi asafa na nyina no wanga yen hyehyɛ no e kyerɛ sɛ
akwan ho bebre wo ho a yenam so etete wiase a nhyehyɛ no ekutiamia na yi de pefe say violence against women, gender based violence, domestic violence aya bo ho de ba no ayo no kware every day na wo hwɛ nipa dodo a wo bo won bayi no dodo na ya mmia won anyinga kwanim esa ne say bra wo nyin kwanim no na worry mmerɛw they are vulnerable ebinom so ho a wo sɛ nyin kwanim a odipa bia onyin wo hoi mu won send bebre onyin wo yare horo bebre ubetimenya dementia, ubetimenya depression, ubetimenya schizophrenia, ubetimenya trimo yare ahuru bebre oni panti asia no de bedi wa na say wo ye baifo asi na ntisa na ya so ma mu nyina ya tia say gender based violence hu sinsanso enene abetogwei enyo yinko a ya tia na eba ma ni asomu ya kroma na santan abetwamko ekroma na santan abetwamko na nipa adwen power wo nipa trimu na wodi di sansem ne no egus eno de na say yenye ho hweye na se afuche bi amma na suahu bi amma na ahokeka titru bi amma Ghana food nyina ansore waka ama eyi anya ne etwato a na ne o man ne nim kan ayereko minim say which comes ade etiamra which comes ama anamoto kra akoso ye disband sa which comes nyina but it looks like we've not succeeded Rabbi Queen I know maybe twemu be 2013 hono kono she say be brave by say no be ya wo be disband which comes na ebi no krampo no wo disband by in some yeti we say what disband no what an koi if he say adia efikete mreso ewo ho no won fada kro ba ko pentu ase na nyesa mo bodom pem ko ho say mungu no na ehwa no na yeden agu abeye kokram eda Ghana futrim na ebinim wo ho a eno na woye didi na fe enua won abon bayi akoye animgu asese mama won communities are what timu no one person cramp wasamba intanya dia ukoso ba ko pe na wayi won sase ma ye awie asese ye nhyehyey anya project as a program, sustainable program, sustaining it in the long haul, bringing all other aspects into it, social support, livelihood, criminal justice, holding people accountable, reforming the traditions and customs of our people. Now, now intenya se obi o da sorry a pe o se e bia me kwakotum baby as so we nhyehyey na o provide resources na okono ejinamu afi se nipa sadi nipa nyaboa se krampo wo bo won ho ban na nya nipa enti se ye hwe nipa nim ne de se di won a empamro the psychology of mob violence is so ingrained in our society. Now then, na etu ebi ni mo dia woje boom menkai abusuafo yawo. Na yenhwe another form of violence. I have said se etia merema anamonga wotu, etia me anamonga wotu. Menkai abusuafo yawo. Enche bia bebre na meje ho mahama. I will catch some of what you do, no? Yes. On my morning, Naje, boom. The external grandma, a fiadenta, na I am a hospital, your minister say, IGP, Asari Waka. Ama, what to Ninsa name for the one call, no one call she. And your home kuto, and your eye police are some kuto. Here must a National House of Chiefs. Now I am also a Gonja Traditional Council.
And so a issue statement I condemn no. Yes. Na yani sosa nsese na enye statement na enye the rubo nkuto dakrobako ese etu ho anamo and say okay who say unya de jewa one day obey sir there be one something ye read ho komo no correct you can say nya de jew ye nsese na ye de actions say no okay in the next 5 to 10 years as if ye ni kra ni ye hwe ne fare by titru now by born ya semi wo ho nyina na wo be hwe no na sikasem ohia brubro e wo ho enti mebo tentam na enye ya na wo pra bi di won afu ahye no okay ora me kwen mame na wase na yan fancy ha medasi ora out of Awuku Bekwen gender advocate and lecturer Methodist University and then no atwetwen command mame to ankoma twetwen eso na me ne mental health practitioner ora Emmanuel Nanaya Aboaje oba homa no so ora Aboaje wotemenka meto kapa awode wo ho pa na enti enamre yi dan na beka ni pa adwen ama ya bob bi bayi ukwa baby ma prophet ana say eduro wura bi ka say wo maame na eye wo ana wo yire na eye wo e dia na beka ni pakọ no adwen ura Aboaje no kwasem no se machia wa tiefo nyina na no pay nyama bebre na koso yen potem yen fiefie mu ma ye hunu se sabio woni mo adenche but bebre na ya adwene no problem ewo ho they be sifu bia say ni pebia wa adwene mo how 1% obia wa adwene how nchichemo ba 1% obia obi ebi mo de na extra share kakra ko be 2 3 4 10% and 20% nia me di many ato form enhu mpem bebre eba say obi kase obi ebefo enkanka asofo ne all say as part of asofodie no emotional psychology. And psychology will make you understand that one way to keep people is to instill fear in them. And see, once many people are religiously inclined, and I say, Ghana for the one, most of these people are now and manipulate a manufacturing to believe that any idea, especially in situations yen possible explanation via anything mano now so what na say near maybe a course brabum na ye pension we be say in pempi no near my come na ya brabo ya ntutu ni and amon bia ya nye ne ye ni ade na kofa sansem we na e brain te se wakoje bosia na wo de be ye adwuma na bosia ni mu o boyfriend aba ma me 10 Ghana ma me 20 Ghana na ade wo de bia na yi ma no amafo bebre kwaji bosia ma me no mo ntina se ensese ahe na mo de shege die ni de biara da ahe na mo nya enti ne obamu se odi ni faso na no asa kodi sika na odi shege tiani man kasa enti oho no mo a e ne se huhu bi na eye no enti kwa se ne kan se obi na eye odi a ene no be sham because ono ntimi ntina se empense mo hu se aso sika be di shemu ni efafo a me nyani efe be di we mo a e ba kodi mi sika ni man kasa na mi sika no so ye den eti nche obekwa sorry ya ka chere say Adom Nsem tokro and man I want to be emphatic on this mental health and mental illness we do not downplay spirituality ye ka say man ni o I so I was say bibia may apply wisdom nyan account me ade to niam ho the standard what is the standard then the prepare you no then na cross maka then the alien then the womb. And yes, you be in your about Safini, you would have. I say now, I said, the you cry, I'm out forbidden. Until your caution. But why Nintia, and ma titru, Wamusunu, Wamubai Essessa, Wamunfiano, Equanimuno, Wamusuban Sissa, and Ukranam Sumasa, Bay, Bonnie Adina, a Freddy Bay. Okay, I make no question, so shall be Oba. Nipe diani esronko kakra efri se oba no befa yefunu obefa yefunu nti no na kopon bo ne se nipe dia mu sia e friend hormones no eboa no ema ne ebu ne nsa efa yefunu ne ade nti
oh I didn't person a chat here and a more about who you fair for babu in sa you should know son in idea and a man who you fair and man I dream what pomodina a kind idea and then you know one steady asha so about a baboon in sa no baboon in sa never a new sucrobus washer never a bufo cron boot me natural because hormones no sani could be more concerned to Mrs. Sa the subine nyame cannot hear me yes into one you couldn't pay film na obe guy obe plano science surely sani money and man never be bring the cost on the beginning a being in the set and I'm can't say menopausal syndromes near the end menopause no also be a honor I tell the both asema yen asema kaye asema ke ebeti ase no obetimi aka asema ka obetimi dia che no ofa nche le butumi fu ntemte na ho titi no hormones no ho yesese no ho yenunu mama isi so dia mo nsese wo tra ko mpanyi fie ni mo after the age of 60 no ya dia bia ya dream how problem my friend dementia kra no etimi sim oh dementia na bi bana koye ana at 60 wa edition so ne say so ni pakono ni di kan na arefi esini enti ade bi tisanka wadi sisi apo a ubi sa ma me wodi o ni di yo ubi je ni sika sha ni se bo so ma me wo scott ni sika omutimi era onam no ayera ubi kai a immediate claim ma me bi copy o dan bi so ni ade ana last na wodi bi it was all over the news so before and the wo to there no a patient no agera because agreement is untilo omotimi yira no money nam no copy baby and then some of that cano esan say arefie ni niam na da won timi niam afofo won timi taxi and intino o timi tax ma ho ha so be fo wetin ka cha say come kuma kra na me wo ho e na jo kra no me tu ye ka ne mani nyina na e ya adwene mo how e dementia o de say o be phone lines o de bisa among for say, how do they behave like? Or move behave the same. But on a catch or say, I tell you, an instant of the crowd. And you could one have before so a bay for them, so you bay for. Oh, and I also be at so be a benjamin. Ain't he say, well, Bush anymore? Not a word take him, I mean, that also be over to her. Maybe I also work up in the same situation. That's what I mean. I also man 40 I say. Never be break. It's Alzheimer's. And so ya ne be ho na ko ka ni pedia na adwene no ada me kan say the bi mu pa ne arefie ne ade no ne kasa sesa ne ye sesa obo se bia oni ni todi no hwewiem si do hwewiem no bo se obu bibi na so wo aka bibi ne ba o kwa hwo fie aso bi de wachi obi ani wachi nti o mo de ye ne ade na sesa aya na aya adwene no esan sa adwene nyi no okay wo fa adwene no as lipedua kwa na fa honam na sibia unyine honam atwintwam no adwene no fu nya na ho den so ye den ba fo na twintwam na me kan woti ase and function sesenia na ka wo ye young no tie ti se ne bibisa say pi r squared minus r squared over agro kra you know I dream of one in the yes but now I mean this very important question say will be catch me say me mama e bay for why ben na say me so sa asem nim na enkofa bribi say emma because anya sabi anya nyina na yadwene mu eduru bebre o madwene mu hare enti ya ka kire nsa na mama e bay for no ano na wo pese kan e de akotwitwa no how should we handle such news say be our d4 bi na ahye me nkom ana so eduru wura bi aka kire me say me yire na eyem ye ana me mama na eyem ye me so say okay na di kai nipa bia wo se wote ase untimi nkum sonsom be ye say ye honhomade untimi nkum be ye and I say uku oni pakone kra na be ni betwa ko be fufu ai na be so mo bi ase se o ma me ye be fo a uku ma me a be ye no untimi nkum be yi be ye be san toko be fufu asa be techo enti and you be ku obusuafo nyina amasa and the first time be so bi ase enti so yo kristonia ni di kan ne say na rehye mo say oh amafo bebre na akwa sorry because ebi krampa na masomran kasa kwa won ti ase okwa sorry because ni hia ne nti ne wo bebre ho no mo anipa ye die kire because of ni hia nti enye say wo mu nti ase
Saki Christopher Nasi yeti Muslim Sumnasi ana Sumbia, woman what Yasia. Kaba will say, Woody Panakasano. A Sunday Mabby Brea, cost of Abra one Casavoso. Never be Brea also and costume original one Casavoso. Tisse Anoku, wouldn't say what Amasaman. Oh, yeah, tomorrow settle. What damn about 6:30. Over the top traffic, who can't make it. Over could do 9:30. There be a better one in. Over in the concern that I say, and I will be there here and there be a cowan. Well, so sorry in term. If I can't call ya. Quod Obian Hobede, or better one in. Oh, yeah, tomorrow, Jum. Otoniama, Muton the same thing. Mamma won't channel or bantam. Won't contam. Obeda, sorry. Oka what's up now? Won't you when the moon shall mount for? There's no tone channel or to the new mount for what it's in the manaso. It's a mount for the top. 80 oh, say, but when I call you the uncle she. And then you know, say Nigeria for no more Kumham. Or more tone near man. I'll make us a woman, not just Alaka for it, or more to rule, or more to check over Shemo. No more near man or Martha Tessu Silver. It's a mount for what they prefer to buy from them. But then I never call a boy coming out of so. If he and Tom and Inco. Not any and Tom and we are called you through. Or could you see? Say, yeah, let's say a body is soon near Banya. Yakase who say, ye the and can't call it be piano. It's a Yanka say so. See a better put near me ye. May I see a one say, near whom near Cassia ye. Na ya boy a brass and ye said that. Never be blue or no more. The best sick. Bay any day, bay yourself home. Or you said ye. Say, oh no, Uncle Jumana. Oh no. No. I'm not asking friends here. Most matter was open cashier. Imano Nana Abuaje, a mental health practitioner. Okay. See, Aquaba. Yaja. Join me on Facebook. Adom 106.3 FM on Facebook. Na video no etwagu. Hwe nipa ejina ho. Seje. Ma memfa emfri baby a na ne aboaje edisi. Ewiase na yete no se de me bekan ahwe obi beka se aso nan na adon se ye de esane. Na nso so enye saa. Poverty is a choice. Make a whopa, the watch new wadrim. Opa ka say, na nekria ono de ebia when you dream ye, ebia say, poverty is a choice. Sebe, nyame eye wadum, nese obo, no ma won sedu, and nine dua. The assessor we ne say, utumidi ye jumaden, empo abra wo ho adeno. Na dache wo kwa homegie mu a wonya de obedie okay awo enya de ode behwe abusua sauti ho ya na wo yemba wa hwe no atitu bowre mu ahwe no a na obenyini akoba bi me akoka kire ne se ne maame akua champoma ono obaifuo ama ye de wa fa saade ya maame akua dente wo famu se me maame edru menopausal age woni ne to wa me wo sese me was say me no wadampa so anu abeda fom no wa jump no aba ha now mama me so na mfengu me ho no you see teenagers anka me ehwa no me na mompa ebase ni ade a me se ne osofo yi o ka se bra me ibri eye me ma me no e say ene nkaduro na che no ache no ose ne ho sise no ose ne ho sise no because mpa eba na me call ye no me tu osu jagu no so me tua no so kakaduro me tua no so de me tua santi no onya ba ho sise no so pa ne osu kakaduro no osu mako no a me di kokotua na eye adwuma no na odi asem o kan yi na abamu odi video ho me sha me yemo se tese maame ya woso yo difo ya wode ade bo maame apampam ema no kofom CJ Bible say nyankopon nipa nkwa na wode ma na ne sei 70 meboa abroso akra na aduoso mu enti se maame yetimi atrase afe baako aduokron 90 years
Say, Nyame sira mami. Nyame onsira mami. Afa no obedan before. Afa no obedan before. Emma besia de ya ne se ankoye memo ene akasa bia mema de eni sama. Buma ye de buma ye se ese ahwehwe no. Minim se sa break cry free fiada no cry sa de bi abonti sa break wo se sa nkrofo yi yenya wo mache wo. Aye se omo de omo akanwura. Yo na ede ya ye beche wom. Ena mesere nom na nanom yemfo. Adawroma yese Gonja Traditional Council no wamotimi ababonte ka say they don't support this kind of evil act. Akoso ewo womo mpesua no so no. Na womo de omo ye nyina no ye womo wi anom do mani akọ hinta. Womo do mani akọ hinta amamre ene amane. Na so se ka amamre ne amane a nananom na womo eye custodians ewo amamre ene amane so a womo enti se womo no ese womo support this kind of evil act ne dia ene womo emomodia ne posifo nkamom ne yenyi sankrofo yi ema ne mra ene womo ni ekya oka posifo asem krata efi approach for akachi ma memonitor IGP dispatches homicide experts to hunt for witch murderers. 1. The Inspector General of Police, IGP, Mr. James Opombuenu, yesterday, 25th July 2020, dispatched homicide experts from the National Police Headquarters to the Savannah region to help search for the murderers of Madame Ekuya Dente, aged 90 years, who was beaten to death at Kafaba, near Salaga in the East Gonja district for allegedly being a witch. 2. The suspects believed to have fled the town include Sanjo, who is said to have hosted Hajia Filina, a priestess who declared the deceased a witch. Others are the priestess Hajia Filina, one teacher Aliu, Bumaye, Ashley, and Manafo. The IGP has announced a 2,000 Ghana cedi reward for information leading to the arrest of any of the suspects. Any person with credible information that could lead to their arrest should contact police in Savannah region or call police toll free on 18555, 18555 or 112 or on mobile phone numbers 0550 323323, 0550 323323 or 0275 000 156 or WhatsApp 020 663 9121, 020 663 9121. The police administration condemns mob justice in any form and assures the public that it will fish out perpetrators of this heinous crime. Sheila Kessie Abeye Bokman, Mrs. Signed. And it's Ashanti. Abeye. Now, Oze CJ. Yede yabobo buma yi ne edom ne bidin yede sika bi atom 2,000 Ghana cedis na mesre bisawo asante be corrected emremu no wo mo gina ho twahia no a na sa act ne koso no omo so omo fa ho o kire nipa dom no a wo mu gu ho no a wo mo hwe bi no yese abatement of what crime enti wo mo nso so we if say edom na etwa wahia no etumiti si musa edomi wo mo gima mi afri sai ni pensem a enkom betumi ajo mo nti say utie salami no a oho no yenya a bow say wo ye befo na de wo beduru pempen so say a obi ama ho. That means abeye se traditional yes se bebia e enya bow na de wo beduru ba say a obi ansum eno nti no esase womo wonim de wo mremu no ene nananom etena se na yetumi ehwe sansemi ka wo seje witches camp atuate se wotifedo mantemo emiamia no wonkoto mema wo hon mo ema nko ade adai ema adai boni ben what is it eyedie ba asemo areho ema homunso no sije niema bebre wo mu sebe yenu mpokura yenyinyi nuru ba bia yi sabosumi besumpo ama wobunsa eniema bebre na koso wadwurum no ni paduam ekya be mo atwa so krata bia mu soso free na nanom atrankonya Gonja Traditional Council womo asoye na mamen boy no so tell statement of the Gonja Traditional Council
on the alleged brutal killing of a senior citizen of Gonja land. The Gonja Traditional Council has received with shock and grief news of the alleged brutal killing of one of its subjects by some individuals who allegedly accused her of witchcraft. The Traditional Council wish in no uncertain terms to condemn this barbaric act of violence which was perpetrated on the blind side of the traditional authority. The Overlord is calling on all his people and the general public to assist the kingdom and the security agencies to identify the culprits and bring them to book. The Overlord of the kingdom, His Majesty Yagbon Wura, expresses his disgust about the dastardly act and call on the security agencies to, as a matter of urgency, bring the perpetrators to book to serve as a deterrent to this deviant behavior. By this statement, the Overlord, His Majesty Yagbon Wura Tutumba Bore Esa the First, calls on all his subjects to desist from this barbaric behavior and allow the customary law and the laws of Ghana in resolving such challenges to eschew violence. Thank you. Signed, the Registrar, Gonja Traditional Council. Enti eno nso so ne free nananom atankonya hono ma aba no no enti sije nananom krata yom de pia bontin adawroma Yagbon Wura Tutumba enka sede maame be kasa ye ya wose nya bo be ye no saade a ene enu nti na me ni petwase ana obi antimi ma ho no nananom adawroma wo mo otumi o tumi ekita wom wo mo semra wo mo subject ni ye den ediso enti wo mo ntimi fa ensem bi nwa ye betimi atu sa niema no emra na ewo ho nagu na si enye tugu se nananom nya kasa se sa ade ye wa hai efi nede kro ye twam ye ema obi baye ewa ha ena enkoka nti obi so wo bayifo wa ha sei ena yemfo obi metrate de dwaso sei enka se wo bayifo nti na wo monhwe which camps no yengu ni nyina ye gugu no a megidi ye se wo ma mujira we ebi asije ni obi na ni gidi yakoso wo ho no hu a wonya ya nko obekọ maame moa akwa ya ho hwenye eso ya ho hwenye ye to the extent say ono ankasa ne ba no ho but wantumi enya kokoduro a wo betimi di abowura makwakwaje ne maame no enti se nananom issue statement say babonti anye se esi ni se nti ene ye de babontin adawroma which is camp na ewowo yengugu no na fe wo mo emfa wo manum nsam ntudwa se ya sa si so ye mo bayi wo ha yensi bayifo abo he abusuasa wote ho na wo nenam atrodifo iso eno mo ka kire wo se wo maame ye bayifo wo na da ne wo kwa enka so papa ana mema de so mo ni bayi ho seje every example man ada mema ni bayi ho ada no kwa enka so papa yenka so papa nua no yenka se wo brother no unua ba ma no na da bia unua ba akua mansa areho da bia wo maame ya adonko adai emma me se boni be pana is it a crime say nyankopon be bow say wo your ba ukita emma features ana akua asem no areho sije me de minim se ye wo wiase eda ya wo ye papa nyame obema aketua pa ye bone obema ho enti sa meya wo mu di sa nyambra se mu eda wo mani mu twa ege na bonkrata no yenko sije mame fa de bonkrata no entwetwam na afei yenko yanim na ena no pa de Ghanaian Times GT Ghanaian Times ena ekita me animu ha na wose ena omampani kasa de toso edunan efri bra COVID-19 eyi ni ti ewo memu 12 March ema yenya yen first a positive case no and eniema bebre ena akoso ense bebre ena ye de agu akwam ye baaya beduru lockdown pasia ena ye baaya na ye beduru se afedi asori ye biem kakra to ye bitimi akonipa 100 ye baaya beduru se afei ye de nipa 25 ena siefunu private barrier ema ye beduru 100 ena mampani kasa toso ede toso dunan no wose afedi asori fuotimi yetimi kwa asori fully full church no yetimi ekwaso na emom yenhwe se
wo kwa nose mask say bia ye de agu akwan mu bambo say bia ye de agu akwan mu efa covid-19 ho no ye kwa ye ni so pepepe ebiem o say covid-19 ba ye adwuma sector wo ma suffer kese ba kon so tourism. Now tourism is no wama kwan or say tourist centers ahodo a wo mo ye tutu mu no wo mo nya so betimi efrase ayedwuma ebiem drinking sport say etimi bubi but ebusua covid enye ensanye covid adru enti so wo nso so ebetimi efrase ayedwuma eno de no dem wo ma pede say ye borders ne de still remain closed afenso so beaches nightclub and the woman can only be so hot woman so befem sabri atutum ye ma nko enti anopai Ghanaian Times bon amane esa and afenso so de abetodwa say ye guso a ye kɔ yanim ko ewo yare no no massive disinfection enso guso a ekoso ewo omeya fa na ba bia say upper east mantam no mu na wonom adura eno susu eguo Temaport rakes in 553.6 million and also de air cost so say ne Temaport niema toto eyi eno no DVL say obi di loto a just ye hwehwem ticket no a odi adi loto e be hwehwem frenchem asa na etwe o sika mantu and I was saying NLA na DVL asa nenso be oba no anko adwo ani so NLA is me say DVL on me do mo kwaje lances me the lotto stickers ne kwaje lances NLA owura osei ameyaw na ode abetudwa chief executive officer and ode abetudwa na me wi na me de graphic de obokrata no so etwa so na graphic nso ebo enra mampani ensem a ode etudwa no ho edawuro anopai na wo kire se de eso no tabo ne bi ho no ma ya pagya enti etimi kwasore na imombambo hye se de Ghanaian Times edikade tu dwanam na graphic ba bi no page 13 wo ka ye maame abana dente Ekwia dente kwan a emimfuo bi fa so na wo mo esi na bobro no asese maame no wahwere no nkwa no eno na se de wodi kai ade atodwa no IGP etu homicide team ese wo mo nko na sa emimfuo ne awudifo na wo mo ekum maame no yenko hwe wo mo nyina na yenfo mra mefa emra kwan so anopa graphic esa abamane ese UCC investor and so wamo assign memorandum of understanding at the afa Commander Sugar Factory ho kwanya ebefa so ebetimi asama no aba enkwamu biem na ebesa frase ya adwuma so aba mfaso e de ama de se omo commander ene ne mpotemo enti graphic so ensem anopai wode enam epi enie Daily Guide obokrata enso edibi abanopai was say Mahama government official 1 brother faces Amidu na say asama anopai Daily Guide ebo mu amane no kire say Samuel Adam Foster dodo no anso edia wotade nim no Samuel Adam Mahama ya kanema mpani John Dramani Mahama ninua ya government official 1 ehun sensem airbus no sensem ne dia kwa akobo mu ayese ya hwehwe ne yese nyame yadoma wo kyenen na obeduru Kotoka International Airport ne so obeduru wode a special prosecutor ebeto nsa frɛ no na wa bisa ne nsɛm ɛwɔ sansɛm no aba betuto dwa anapa rehosɛm a no nsa aka sɛ ebo no mu wode tu dwa gas explosion so denchira ho baby on apa denchira west apa west denchira apa denchira west apa denchira west apa west denchira ini apa west denchira Isaac Keno menyo abekamisa ahoma no so Isaac akwaba Yeah, what could you see ho? Mijina ekonomu sisia me no kasai. Hey, na anapai nadmo director urajesi eboy amane kakra kire kwan asem no fasi but ujina hwe e dey pa na odi wani ehunu na telefone kam ho enko Facebook and afa YouTube na enko hwe videos and infoni no ebi gas explosion e ba ne say Isaac omo kire se ene da na Adom Nsem no esiye na de tienie aha eye bia sika ho adwuma enom ye meka ne se eye gold ene akua adwuma ene adwuma kese pa wo saa empatem ha na omo kire se
Mrantie no baabi a wɔn yɛ adwuma no wɔabɔ bɔnko bi wɔ efie bi akyi na efie n'akyi na wɔn yɛ adwuma no nti cylinder na wɔn de yɛ adwuma no gas a ɛwɔ mu ɛsan yɛ nti wɔn soma aboboya rider bi ɛma ne kɔkɔtɔ gas no bi ɛna ɔde baayɛ nti mmerɛ a ɔba baabi ɛkwan no so ɛsɛ wani nkegya ɛkwan no nyɛ korakora ɛsɛ sɛ yie kasɛm a ɛkwan no deɛ nyɛ koraa nyɛ yie koraa na no nkyɛn sɛ ɛba no na ɛwoso nti wɔsɛ gas nso deɛ ɛwoso wɔ cylinder no mu ayɛ na ayɛ se nti obi nim deɛ siyɛ sɛ bia na ɔhyɛ bɔnko no mu yɛ adwuma no sɛ na egya wɔ hɔ sɛ yɛ dɛn o to wɔn kyerɛ sɛ mmerɛ a wɔyii cylinder no ɛde maa deɛ ɔhyɛ bɔnko no mu no ɛna explode yɛ wɔn a wɔsɔ adeɛ no mu deɛ hɔ na wɔtetee a ne nam so wɔn kyerɛ sɛ ebi huri kura efiri hɔ ɛkɔtɔ ofie foforɔ mu ne nan na ɛtee a wohwɛ o video no mu a ɛwɔ mu no ɛtee ɛkɔkɔtɔ baabi ɛna wɔn kɔ sesaeɛ ɛde baayɛ ɛwɔ ha na ɔkyɛ fie na bɔnko no wɔ n'anim no bubu ɛdan na bubu ɛsa Isaac woka bɔnko no yɛ de adeɛ a wɔde ma odi abɛwɔ bɔnko no yɛ wɔn bɔ structure apata ɛna yɛ na wɔn de taabo ɛna ɛbobɔ ɛyɛ apata ɛna wɔn hyɛm ebi a wɔn de frɛ no na wɔn frɛ no bɔnko no nti ɛnum ɛna no wɔn wɔ a ɛyɛ adwuma na ɛtɔfa saa atoro nkyɛn yi ɛbaeɛ efie no ne mu sɛ ne nyinaa ɛbubu ɛna nkyɛn efie ɛdendɛn hɔ nyinaa no bɛn baako kura mi kɔɛ a mi kɔ hu yɛ deɛ emu wɔ paa kakra bɛyɛ sɛ wofiri ɛyɛ kokomlemle Adom FM ɛfɔm hɔ no na wote so kɔ sese no mu tenten no ɛde kɔ main road no ɛde so ade na tumi akɔkɔ hyɛ nneɛma ɛwɔ fie foforɔ mu ɛwɔ saa bea hɔ pɛpɛɛpɛ ɛwɔ ha na mempɛsɛ baasɛm no mɛka ne tententen ɔnana kyeame a ɔwɔ kurodua mu ɛyɛ kyeame danso kyeame kwadwo danso ɛwɔ ha nana se wɔno ɛna ɔkɔfa polythene bag ɛna na wɔsesa aberante no a ne nam tete kodwo tɔ isi hɔ no ɛwɔ ha ɛdɛ yɛbɛma wakwaba ɛde ba Adom FM kasafidie so ɛdɛ bɛyɛ mu ɛdɛ pɔtee ɛna ɛsi yɛ nipa ɛnam ɛtumi tete sɛ deɛ yɛdwidwa nantwinam yi dawase ɛm sɛ ɛne da ɛyɛ akɔsi dɛ na nanom nso ɛwɔ fie a ɛwɔ nsuo ma ɛyɛ amammerɛ ɛne ɛtee sɛ biribi asi bum deɛ deɛ nim sɛ bi a obi tae bi na afae nti ɛhɔ ma na boys bi baa sɛ anatumi nkɔ fie na asom asi in fact yɛkɔdu hɔ na kyɛ sɛ deɛ asi ne deɛ ɔfie nyɛ yi enti nam so ma mefrɛ assemblyman ɔnabo sule mefrɛ assemblyman ɛma ɛde ne ba nti ɛbaeɛ no a ɔbɛhwɛ sin no saa tam sɛ ɛbaeɛ ne nkora no mde ɔmo kɔ fɛnsɛn sibin clinic nti ɛma ɛtoa so kɔɛ na lɔki na di aso sɔb na ne nso ɛne ne mpanyinfoɔ aba hɔ ɛma ɛkɔhwɛ nkora no na ɔsɛ ɔmo so ba bɛhwɛ sin no nti ɔmbaeɛ no na ɔsɛ deɛ asi no ɛne ɛnam no deɛ ebi dida baabiara saa nti police fɔ nso ɛboaen maame abɔ na bi yi sika kɔtɔ politin a yɛde ɛkɔso saa ɛyi no ɛfɛnsɛn ɛyi ɛnam na atete ne nyinaa baabi ebi da biara ɔde ɛnam ɛyi boy no na ɔhyɛ inside hɔ na watete no ne nam no a ne police fɔ ne nyinaa bɔ anam a ɛkɔhyɛ ne nyinaa ti boy baako no a na ɔno otwi okala ne deɛ ɔn deɛ ɛhɔ a na ebi no bi sumi a na owie nti ɔno koraa ma police fɔ no ɛna afa na esi a ɔwɔ ɔmo ne kɔtɔ ɛyi baabi ani wɔkye te hɔ na ɔbɔ ɛno ɛgya yɛnhwɛ nipa dodoɔ sɛn ɛna ne sɛ bɔnko no ɛno deɛ ɛntumi nkyerɛ because yɛn ne ani hɔ ɛde yɛ sɛ nkɛbi ɔyɛ nankasa a ɔyɛ adwuma no ebi ɔba no si hɔ ɔte sɛ bi a ne nkora no mmienu anaa mmiɛnsa na ɔhu mu a bɛdeɛ kɛseɛ no a na ɔwɔ ne deɛ ɔno deɛ bɛɛ obi bɛ kɔnfɔm sɛ ɔno na ɔwɔ hɔ a bɛɛ ne yi cylinder no ma no yɛnhwɛ to sɛ hwɛ ɛnam na atete no ɛbɛtumi ayɛ nipa baako ɛnam anaa ɛbɛboro ɛnam no deɛ ɛhwɛ ɛbɛtumi ayɛ nipa baako sɛ saa bɔɛ deɛ ɔso kɛseɛ paa nti sɛ bɔɛ ne ba no wabɛ adwuma wura no adwuma sɛ bi a ne nkora no mmienu anaa mmiɛnwɔm nipa sɛn na wɔhwɛ a wɔsɛ ɔma wuo sɛsi adeɛ ɔma ɔma wo ne mmienu ɔma ɔma wo ne mmienu ɛna ɔma ɔma pira nso yɛ mmiɛnsa serious one yɛ mmiɛnsa ɛna mmienu nso wɔ yɛfɛ ne sɛ mmienu nso wɔ efie a mu wie kɔ ebɛtumi akɔ ne akɔhwɛ wɔn efie na ne bɛn hɔ no yɛda ase. ɔkyɛ me Isaac Zike Isaac ne nea bisa na kyerɛ me ma me
sɛ ayɛmbia wɔn nim adwuma pɔte amranteɛ no wɔn di wɔ saa bɔnkɔ hɔ deda wɔn nim adwuma wɔn yɛ wɔ hɔ deda ana ɛyɛ wɔn asɛm foforɔ. yo nana yɛnhwɛ wonim adwuma a wɔn yɛ wɔ hɔ nom dada anaa ɛde adwuma pa na wɔn yɛ wɔn na ne gold ɔtɔ gold na ɔna ne gold ɔtɔ gold na ne gold ɔtɔ gold gold ho adwuma na wɔn yɛ wɔn adwuma na wɔn yɛ. okay bedase ɔsɛ gold ho adwuma na wɔn yɛ yɛnhwɛ efiewura na ne dan a wɔde maa wɔn a wɔayɛ bɔnk no wɔ akyire a ɛdan na agyire gu no nso wɔ ha ɛgya ɛdiri kan abena fam so ni ɛfɛ ɔsɛn yɛfrɛ ma Alex Apia ɛgya pia yɛnhwɛ wo dan yɛ dan ɛna tumi adwiri sei ɛna wo ankasa wɔn na ɔde dan ne maa wɔn anaasɛ sɛn na kyerɛkyerɛ mu meanya mede maa na hai okay sɛn anaa bɔsɔ mi sɛn wɔbɛtena mu koraa nkyɛn ni bɛɛ sɛ bosom afe koraa bɛɛ sɛ bosom bɛɛ sɛ wɔtwi anaasɛ afe mɛfa nsɛ bɛɛ sɛ afe baako nipa sɛn ɛna wɔn ɛwɔ dan no nipa deɛ ɔno ɔha ne deɛ a wɔde yɛ hɔ adwuma ɛgya kasa mi tie wo ɔde yɛ n'adwuma wɔ hɔ ɛna me nso me ne me nkora wɔ sɛdeɛ ɛna baako nso wɔyɛ etiri baba yɛne a mede menim wɔ mu no nti saa wɔn baba no na wɔn yɛ hairdresser no wɔn nso pere anaa wɔn deɛ obiara mpira wɔn mpira bi wɔn deɛ obiara mpira sisi wodan sisi asa adwere gu o to yɛ ndɛn ɛda mi tie wo adwere gu sisi ano ba akora ne yɛfrɛ nsɛn base ne na m'ani da no sɛ mehwɛ no a wabɛyɛ maa de ama me ɛdeɛ hwan ne yɛfrɛ ne base baya nti sɛ ɛda no wohwɛ a ɛka sɛn ɛna wobɔ de siiɛ ne saa ne deɛ mentumi nkyerɛ because ɛfie yɛ nson 7 rooms na wom 7 rooms 3 stores ne yɛ 3 ɛna dampa 4 aboka Isaac Eddie hello enti o de my emphasis ana akɔso am wani ndi akyire abranteɛ baako nso ɛwɔ ha yɛmisa no just 1 minute bi agya ba nenia ɔno yɛ hwan ya abranteɛ ne yɛ hwan ya ɛyɛ na ɔmo sɛ bɔnk no mu yɛ ɛyɛ na ɔmo dɔɔso anaa sɛ na ɔmo hyɛ hɔ no yɛ bi wɔ hɔ mma no 3 4 ne yɛ wɔ deɛ ɔwɔ fan no ɛne yɛwɔ deɛ wɔtɔ ɛne yɛwɔ boys ɔmo wɔ nkyɛn a ɔmo baake deɛ wɔnane no nti ade ne deɛ si yɛ ne deɛ de na ɔmo ano ɔmo odu ti na ebi tutu kwan ɛma ne ka mmiɛnsa mmienu bi a na ɔmo wɔ awura no wɔ hɔ nom nti akwa ne de cylinder ne baeɛ na oyi firi moto no so na ɔde kɔ wura hɔ no asɛ ɔde firi moto no so baeɛ no ama na anyo sɛ yɛn na ɔmo de bɛyɛ dɛ ɔmo de wura hɔ na ɔmo de bɛyɛ dɛ ɔmo de bɛ na ne godu yɛ ti na ɔmo de sii hɔ no ɛna bɛyɛ yɛ dɛ ɛma ne ba no saa yi gbom no yɛne efie nneɛma ade no bi koraa cylinder na yi no bi abɛtwa nkyɛnse dan no mu ama na si fam wɔ twa fam wɔ no edu hɔ ano na eduru ha sei dan wei yi na abɛtwa mu ana ayɛ dɛ si fam a etwa fam hɔ nti yɛn kyɛw na wɔ sɛ obi refando ebi yɛ sei nti sɛ ɔtwa Isaac ke na menyo kwaso anama wani endi nkɔmɔ no akyi premto breka se ebo yɛbɛsa nso atɔtɔ ahoma no de aba hɔ na fei wamayen the latest if free denchira na yɛtie fo nso so atimi ahu na poso yɛde besi amrante no aba yɛda Dura Plus where Dura Plus goes water flows Erata Motors for the best car batteries and oil buy speed made batteries and oil from Erata Motors latest from your partner for life Vodafone the future is exciting ready na fei Agbeve Herbal Center wayaresa efie Eric Esiedu Buedi Ziam Kejua Dewa